Yachaw na yawakwaba ede bakasa fidi so Angelic na ene yene ODIYIFO George ahia yene ne bedi nkomo sorry na ODIYIFO George de sebi e kasa sunsum asem sunsum akwankyere de a Ghana ha de am se ontoso ba akwa na ontoso mienu entino na e wo se ne yesane di nkomo e wo Angelic kasa fidi so na niema bi a ha nipa adwen e wo sunsum afom no ODIYIFO George aboye na yedin nyina e de abro kan se medin e de adu Eric with my friend Popo so ne ODIYIFO George e na me na se ODIYIFO akwaba mejo so na bako de adom ya hweye e de yankopon ase pa na de di kan wa soro ba na hote sen na me adom ni abofo adawroma omo nyina won kwane ahode abofo adawroma na asoro no se fe ne sen Christ Divine Hope Ministry. Christ Divine Hope Ministry. Okay. And Christ for your chabu nyina. Yeah. ODIYIFO yen shem komo na sisi. I'm say so wonam wiase nam Ghana ha. I'm say the social media nkofo bebre keka. Say sunsun so mo amode obofo ye adwuma no. Obofo ben na mo de ye adwuma because bebre na ka say obofo enye nyame bofo pa ya untimi hwe nanim no untimi ni pedesani enye adwuma enti ene yenya wa na obe teacher e de amaye de ohwe enso no yenim se wo de bofo na ye adwuma onso no o se onso boy kakra na ye hwe de kan de nkofo ka no wo no mo ya adwen me da se me act of ignorance aye nim bi na nipa nim adenti na ontumi ni nyame bofo nante ntititi adifo no omni nyame abofo nante ye no omo wahe na enya no kre because omo de bi omo ye bia eye real ama yatumi a record o bible a eye adwuma nti saa adifo no mpese omo kire se bi ni hobi mu ana sa nyame titi nyame no wasesa angels are there abofo ho nti obi ka se wontumi nipa ntumi ni nyame bofo nante a oboa agese nipa kon no onim ana wo no ODIYIFO no a wo ne sa abofo no nam no asese wo make sure say wo be di instructions so de abofo no mpa enye de wo ya obefiri wo nchen de wo ya obeka wo nchen enti bofo de me hu ade kontu e kire say nyame bofo ntumi ni nipa nante enti de nkofo ka say ye bofo no ye mu mienu ye obonsam bofo ho ya obonsam bofo no de ne say mo am wiem Lucifer asefo the okot for ni so mo no ba nyame bofo pa oni nyame eye adwuma de ya na ontimi nipa nante papa show tie wo ye ODIYIFO ana wo ye sunsunni a ade bi a wo ye na asase su bia no bebu ho akonta de bi ana hu se de wo ye na papa e bone e da wani mo twen sa wo ye obi bone na wo de nam kwa bone so a wo wo mba wo abusua sunsun so be ba wo so ne bia ka wo abusua tie me ye real angels of God, they are there to help humankind. By ye home, but me de home. Oh, your home. Yes. Many above 190 for 38 good years. 27 angels. Me home, they come to me. Do a cry, me friend, but message be obeti ma ba straight no abaka kire me. Only say oba na nim ye ja. Enti wuntumi fa wani kan ene ne communicate say ja no. Nti oba ya na obesi ho na obo udina na odo omoma abutu fom na one ne communicate we pa pam na okọ enti no kire mu ha kakra de kan waje atum say angels no omo wo mu ahodo angels wo mu mienu ye wo demonic angels ye wo real angels of God de ma me kire mu ene say wo anya very careful a honhom bone a wo ye bonsam bofo abeba wo nchen e de wa baye adwuma at the end of the day no na okra akwakodi ne ho because almost ye omo ho te se han bofo enti sa woni abofo ye adwuma se wo tena se sua de yie na wo tena se ehunu de omo pe ne omo mpe because wontumi ne nyame kan bofo nante na woni nkwase asem a wo pe omma o chiri fin enti real angels no omo ho abofo kan e wo ho ana abofo bone e wo ho omo nsusu atisa abofo kan no only say wo no omo nante a awieye no nsunsu aso bone ebeba wo so obema wagidin obema wiase niam nyina opebi but awieye no wo ye de ne a okra aye omo dia because
or no sa fallen ones no they work for Lucifer. And the real ones no they work for real God. Into your sanity. Enti say ya obi hwe me no mienu ya o chia o pebe mwa wonya na what is ODIYIFO George de obofo na ye adwuma na obofo George maba me so me nie ni wonkwa na odi ani no ho mo enti ebe den na me magide nkofo kan adi se wo ODIYIFO George de odi re obofo na ye adwuma wo si dua na ba na me ehu dua kon what you say dua no na ba na me ehu dua kon no ODIYIFO no mesu ne ne ban ane na kwankyira oye ne na kire se we okuta real spirit ana we okuta demonic spirit untimi mfa bibia nsie ade bie ni ho a hinta ena adi odi sie kura kire so bete de ate ne se obi se onyi ni se eye real angels ade nti na ya na me ye direction ma obi na me kire ne se opese ohumbofo na onte ne ho na ma na kwankyire oye a woni dem a na bofo na kɔ ne ho abrochire fo ahwa me bibiri papa me hu se obi aba me nkyɛn wo hye white but na nim gya no mentimi hwɛ na wo ka ne ho ɛyɛ dentra ɔpɛ so wo kyerɛ wo sɛ unyi nni na wo gi akini a angel no de me bɛba wo straight adenti na obi yare na wano madura na yare no nkɔ obetum aba ha obetum ama na kwankyere wo wiase nyina yare no nkɔ da agye sɛ angels yɛ no operation nti sɛ nipa no so dae a ohunu sɛ me ene sa angel no ejira ne nkyɛn ne yɛ no operation ye yare na bofo na yare na kɔto atwene what dey make to say doctor ayi operation na nurse e ka no ho enti real angels wo ho abofo ankasa wo ho wo tumi no ano ɔden nkyɛn demonic ones no okay enti wagye atum sɛ mo yɛ mienu okay ye ahwefo ye pese mo te ne ma bi ase ne nkomo na ye di ne ye te ase na ye hu nipa ko a wote ho a ye ne edi nkomo no ene nti ya de nam ho no se de be ya wo so okwa o mo bi mfa se bi ntu so okɔ ba bi enye minim se bofo a mo de ye sunsun sore mo ye adwuma no mo ye asore a ye mfa nwura ho na ye nhwe kwan a ofa so ye wa asore bia na maba wa asore ba ko na me ba ya no mo se ase o sa na wo so na wo ye sei ba sa na ye den na bofo na be wura mu ana ase ye de ade angelic power na ba wura wo obo wura mu obo wura wo no wa possess wo na se de wo ye bia nya wo na wo di wani ye good angel na ba enipa ntinsem bi ase se bonsam honhom timi bo wura nipa ama wotumi de ye adwuma ade ne si kwan se nyame kan bofo etimi bo wura nipa no de ne ye adwuma eye bonsam na imitate nyame enye nyame na imitate bonsam o minim sa enti abofo no ebo wura wo a ni gya ne bo wura wo se ya wo behunu se wode wo kansam ahintasam wode wo yen senkyere ne akase time a wode baaye no oya adwuma wi apa na okọ enti wo lay hands to obi so pa na angel no de ne sa to so kikira na nipa na ate ato ade bi na wonu mu a na tukọ ye umura soro ho ankasa because ende me pese umura soro ho because nyema wo ye wa soro ho na ya sometimes e die nsa ye mfa ne sunsun soro mu nyina ase mu nyina mo doctrine no ya the same thing mu wo ade bia ye ko other churches ni ye hu ye ana se ne titie ende me pese ODIYIFO George nyabotre me pese ubie ni na de wo na adwe mu hu se apapa yi bia me pese me kɔ ho na ebibi nti no mintimi kɔ ho no ene me pese obi ni pa ni so kakra eye doctrine no ena mu nyinam ko sua no ba ko ana se mu sunsun no eye sunsun ba ko a ete barekese ya mu nyinam de ye adwuma ana se ne titie mo me da se asori bia wo ne doctrine methodist ukọ nkran a de omo ye ne no ukọ ba bia the same thing yeah se omo doctrine no me boa yeah ana honhom sori yenso ye we doctrine enti obi a wo ye honhom sori bia no e follow the doctrine of honhom sori enti e sanete sana apeso okay enti na say mu nyina mo wo the same ayi amode ya sori you use the same procedure okay Matthias because say awrade frɛ wo wi a wo de quantity okay ya de ko D4 panin bi na ase okay na watetew what you say Matthias enti no ye nhwa de odi bofo ye adwuma de na ye say ene ya ye di nkomo ye bofo ho nkomo na ye di ODIYIFO George bofo kra ye ka e bia for the first time obi hwe wo bofo o ye nipa bofo se na sutie bofo oba
say na ositie bia ya ka bofo a ye hu se ya draw bi a ataban gu na chi mo amode mani hu bofo no kire bofo say na ositie wo bat se nipa ya bofo bat se nipa bofo wonye nipa sen ne energy no na wosoro what I say omo no yamfa dote ani nsuo amom Bible say awurade digya ne nsrama na ye na bofo enti na untimi hwe bofo anim no say dem ka what I say enti na bofo no untimi hwe because oyeja de be ma wo hu say wie ye real angel of God no hwe bofo bi ba wo nkyɛn a oba busa ne say wo so ye nyame bofo a you na ase na mehwe utimi bisa ne say yes oh na sa dwuma ayeye bonsam ba bia nyame honhom obi abonsam honhom ho enti bonsam honhom bonsam bofo tumi ba pese obedisivu enti oba me bisa ansa wo bofo emi hu wo da because abofo amede wo ye adwuma no wo nim na wo ye bofo bai oboni dina na ba bisa ansa wo ye bonsam bofo na wo so be nyame bofo me so yo na ase na mehwe do ye nyame bofo kan no obeyi ni na ase te se yawa dia onye nyame bofo yawa te se unim yawa ni na ase te se yawa se gold okay nase na te say yawa enti oyi ni nase na hu na say we real angel of God dia onye nyaka nyame kan bofo no onyi ni nase ma wo hwe da ne se obedisivu entempa esa command no ma ne dwane free wo nkyɛn na wo man warning say finne ekosi se nyame Yesu Kristo be free suraba no mo oni hu kan say oba wo nkyɛn bi because wa ma say obeda da nipa oba say obabu nipa enti wo free wo nkyɛn kɔ ana sa abofo no nyese ontimi mo nipa o woba wo nkyan a obaboa nipa but the whole thing is say give your soul and body to me enti nyame bofo kan no ne nante akura dekura chen demonic spirit because I know there one follow instructions na wo ye ohu fi a obekọ enti mo ho da me pese me am frɛ me bofo one on one ni di nkomo no me wo niam asese me ye obi bi purification and consecration. What you say? What person me hu no one on one ni di nkomo. Enti asese me prepare sa niam ni nyina na me frɛ na waba na me na di nkomo. Say owi anoko. De ama madwuma ye hwehwe no eno no. De ama madwuma ye hwehwe we ba o se me pa ba paw na nyame adom no wawo we ba wa yare paw na ne ho ato no we ba me pa visa ka okọ na ne saka visa no madwuma me ye na ye adwuma ya hote adwuma efinim enti esa na said the okay the nice say ade bia ne wa wasa so ntimi nyo because only before 27 and nam dia bi bia ne ho e wo wiase a angel so mte se mro no ma se angel be soewo na utimi di ni instruction so training ate ho yie ne nante kwantene ne so a okọ a na okofa ne nuaba wodi aburo ana emo egu ho wodi asikyire fra na abronoma odi na utreni no a okọ a na okọ akofa no nyonko abronoma na odi na chi na odi naba enti wo behunu sai mronoma na bia no me yemienu wani baba so ma 10 sa na angels te die amma wo bia ka ODIYIFO George won ho de okọ anye yi na enye ye bi mu no eye angels na me de wo ye adwuma no a me no mo nante konkon yim papa mu no ana na amasa tumi ne aguso ye adwuma efri at the age of 12 abedu ne enti yen hwe ni se ebia for the first time obi hwe me no interview all the angels na ye adwuma nyame adom ade bia ni wa wontimi ye yen de ebe hu no wa so dem de ye kase ye ka emrebewe yen se si ye eden na obofo timi boa wo ema wo utimi ye e wasase we so bibia bi obi se me peba obi se me kwa me ye oba me da na jo sunsun bi ne me beda obi se me ye ba ma sunsun bi ne me da obi se ma wie school me twa application kwa ye mfame obi se me pe visa me nya bi ye refuse me obi se me te amanone me nya nkrata obi se media mabrabo no yare ene dam so sika to me nsema na hye obi se me koji loan no me de ba ya na sika na hye eye die ntia sunsun boni bi na ekoso di ni panya but se onya real prophet a okuta the angelic power and divine power
I de kete e de nti na sofo bebre ba me nkyɛn for impartation sofo no oyewure what you say so how can you impart ama osofo a no yewure na wo nyewure enti me fa wotie de meka no anya adwuma enti na da bia ya meka se so obi wo ho no se onye odifo George sunsun sam no ni a na wodi mlika ba na wabeto nkia na ma prove a kire ne say I have angelic power. Yamfa ne say obi peba a problem pa ya ha nipa odifo wa ba wo ho e de na betimi anam so mo because obi wo wori a china e ba no ntimi mma ene wo de bofo na ye adwuma mami wo hwe papa yi ye se ni nsu kura nya adwuma e de na obeka na sisi ya obenya omu gidi se ba bi papa yi wo bi o se me ko hwe no say wo se be ma no bia o low sperm count yes ana oka ana oba no o ntimi nwo na awo nyame na de ma onipa bi no ho wasase so obetima cheba e nyame na maba but o de fa na bofo so because nyame ama obi amasase so ma eboni ebi abema no wanonom niam bi na ama onya low sperm count ana se ebi a eyesunsun bi na ware no na ama na nya low sperm count onipa no ba na ye bompa na awurade sunsun kasa se we die no eye senti na abasa enti menya ne den na me mabisa na wa kire me se we die ne de sa de we ne ma no ba senti ye say ma no no finish na ne low sperm count no adane low sperm count eniam bi wo ha mentimi nkyere ne fidie so kube ya kube emmre kube emmre pecha pa no ani ni nsuo me de haban bi ka ho me de ma na me bompa eguso na low sperm count na te said de na be change be dane oba wadi normal of years provided say ontwa abra na woman bi kra ba ha na otwa abra 53 years was so na me say wo de age say yes miracle child ampa me komi nkonto dwan me stress sunsum no e ma na kofa aba no bi ma ya kofa no we angels na nyame na cheba wono so ye nyame sunsum okay to bi sa na ja de be kire no so e de ama no okay ai maami bia na ye me fan say enam so kwa ete odin a dan dan nyane odin komo o se o yare 12 years na yare na o yare ye no o de chi wati o ho mate okay e so o de chi na na yare sa no aye din na onu kwa nim so wawu awi na obi kire no wo ho ba ne san yare no di ntia wo nkwa na o se otimi sa yare no na sa yare no ya na ba ne san na timi yesa ono maame no ba bi obekọ bia o se aboni dua nti wadani nu atwa nkokọ twenwan adani dua stere yare ne nko nti oba na mehwe mu no ana me se obi amọ dua mansuo ana abosom na emom eya abaifo abosom ana omde wagya no odidi obi atem ache nti nipa no wo ye bayihene ana watwa sunsun makokọ aba ne bayie bosom no bayie bosom o onsa abaifo obosom omo obosom o sunsun yes okay untime fo ani kan hu okay ente se wiase die a wodo ani kun ana otwa akokọ asama na ma ne saa ne bosom no enti waka se ma sunsun bie wo wiase emma kwan emma maame ne ho nto no enti ba bia obekọ bia no okọ na se nipa ne ye na duro se yare ne bekọ a na saa abaifo obosom ne kọ ho na akọ ma nipa ne brabo na akọ te ne won ne enya easy because nipa na o sa nipa na yare no energy no na ho de no fom nti oba na bofo no kire se ayesei na meka kire no maame ne sei saa time no na wagya mfia somasi o se an yare no start ye no na me o sa mfie no ana me se age se yare no ye operation nti ano na me bowura sunsun ana me hwehwe ma na me hunu bayifo no bosom no a wo ma yade na to so no ana me kopagya bayifo no bosom na me yi maame ne din firi ho o kopagya bayifo awura de nyam no rifo ya do wash you kopagya bayifo no bosom no to twene baabi na me yi maame ne din firi ho wie na mbeya angelic protection ma no me ma angels ni yi yare no yi yare no wie na me ye angelic protection ma nti bayifo bosom no ntimi ma no ho bi because demonic spirit ntimi control high spirit da o mani hu baabi a na yare ne wo enti obi ba o mani hu se aha na yare ne free yes maka chiro straight ansa na wa hwe no ansa na ma hwe wo ena obi ho nso a o kan ontumi nkana no ntum obekọ akọkọ wo fie na de nsam aba nti no an se me hwe mu a
na me kale se untimi nkuta anomunu na ma kire de a obeya ho beto man se ho ato wose ni frani no omubusa ne se eye dan no wani tiye wose me de minim se na me ye ni frani de minim an se mani abie yesu ne bie nani me boa o man oyesu tinteso to fom e de fa nani so wie ye no ene o ka tire ni frani ni se kwasuo silom na kwa horo ani so obi a nani afira ni asade de te ayeso ni ese konsuum o hwa obede no akọ ensankyere ni tumi ye adwuma no but awurade honhom ni di nanim awurade bofo ni di nanim ai guide na ade ni kwasutire no ho e ma ne kotu nso ni behuro ni oba na ani abie farisifo ni atwerefo ni hyase se nkom betoto na no ba asem a obi na no kan ya asem minim se na me ni frani di minim ano no ene mani abie sunso sam wonye obi a na no odu na wone ne ya that is good enye se bibi wachiri nti na meka sa nti odifo George adwuma ameye ne yesunsum dwuma pure spiritual work okay aya Angelic minim sa ana Ghana for bebe na adiju de omba ho na ye fa ene de ne hwade ye nwura baabi okay sunsumu ye fa we no wie na ye hwe se next week ye betu ato aso a asofo bebre eba ho minim se obi wa ye sofo nso a nyame ade nyamsam ka amawo ana wo asoro bi a se bi yemie wani ntimi hu ade no ti asema ye bekan yese asofo bebre ba wo ho eba beje ani se wo abehu bi ma behu bi but bi a ene obi pese oba wo ho eno ho asem te sen akoko ntu badwam eno anse sofo kon no befa me telephone no ma no afre me na waba oba na me bom paye ma no na me hwe se ne destiny ya asofo di a me yama no se nya asofo di a me nyama ho na se wo de kodada nkofo me pam ntem kra mo akọ ye woni pa bi wa ne destiny ya asofo di obi o ha ye footballer obi o ha ne destiny o de ba asase su ne se wono de e bia o me nurse ni o me doctor o ye dwadini nti ade na force o pese o ye sofo me madwuma me ye se ye me na me pese me yanka me jai because enye yize ehu edene dura na adwa ne ma ba so physical and spiritual enye yize but enam tumi a yawrade tumi Paul kan so me tumi ade nyina ye nam Kristo se me de nti sofo ko no oye ready no ba fine oba na sa wonya sofo a na wa na wa ye sofo a hunu se mechewo nti mamu akọ odifo George ewo Kumase kwapra o de ba bia wo a wo hwe nyina no o de fa number na e de screen so no udru Kumase krono a wo se o kọ odifo George taxi fo bi wo ho o bi se o mo se o kọ odifo George a taxi fo no mo nyina ni masa na dwuma pa wo ye nti no onim ba bia wo number na e de screen so anso e na nkran so se sie odifo nkran fa na wo me wo Kaswa Old Barrier Apraku Kaswa Old Barrier Apraku aho na wo ya odi udwuma aho da ben me wo honom adwuada ne branda bia okay adwuada ene branda number na screen so na mum no odifo before say na e beko no me pese o ya de mi mame ene se ye kase obi tumi bi etere so na edi ni nya na ha no bia akoye adwaman aye nsanom aye kronobo aye ye de achi a yare bi odifo George ene obi hwew maame no wasu a se me bai obi kura timi ka se me ba na yanom wi ama onom wi na wo bodam ne ba na wojai akira na wasa akọ na wasa bodam maame no wo hwew e de asana ka ye honhom bi na abetena akwara ne so okay ade bia wonipa pe bia no onyam honhom okay nti so ontumi nya wi na ye honhom bi na abetena so okay ne santi ode ne ba me deliver no okay ya wi no onum biem ai kai won fa ba bia wi fo kra anom wi da no anako obi abodam ya je na china adam ne nko o dia omobonti no hwe odifo George achiri kwan pa team 3 days na adam na teko enti dia pa na wo tena ho sa me di dwa na me sika ahye me kwaji aban be sa na me sika ahye ba ma humi a onyame ho ade one me wo ano okọ na wote oye de bra odifo George ho enti sa de man nyina ye sunsum niam aye sunsum niam ebi won so ye nipa ne suban obi ga ye wo ma bi wo ho no ma omontade hyem na ama ahohombone aposese won omontade hyem se se ahohom ne nenam enti ma ne dressing no sa office wo ni protection ma no dressing no hwe yie na ahohom bi be ware wo
dress se Kristo ni ade ne de wiase ne mu ne ma boye book digidi bebrebe de ne yempe na wonim se sa ne ma nyina wo be wu adan ho gya wo se hwehwe awurade tene ayedan na hiye ne tene ka ne na de aka nyina sa etino se no kra no e wo se asoro bi a okokra no se nka wonya nyame difo bi se so George nanka obo ho ban ba ewiase obi a wona sore but esese utu anamo kope sunsun maja because ebia na osofo no ohuna de ana omde asem bi ato asore mane tirim se ye asore de enko baabi ya asore de enko baabi asore awokọ a ye hire nsuo so maame wata no ofiri he we papa wata ai ho ne sa nyame abode a wo bo wasase so no enti ye ni ho kwan se ye fa sa abode ni bi de ye nsankyerene manipa nya no fa ahodie no oje ana ama nipa tumfu turugu nkofo ni na we nyina afiri asofo bone no azan asofo no a ontumi nyanti ontumi nye na onam kwan bone so gye nkofo sika di ane na amanyame ene sese ye difo ye dina sai na nke ye ka difo tete difo no ebi wo ho ye bi da so ho a ye adwuma no ade bua nipa ye se emre no kode but me bisa wi ye se mo sunsun sorry for no mo de Moses mra na ye adwuma New Testament mo fa nya adwuma obi o kan ye obi aboa me use both the Old and New Testament oba no so aba soro wa ba ho oba kan fa so na ye preach kan kwaje asam kire nipa ama wo free bone a wo munum ama wo jai because Bible say awurade mfa nkram nipa duane mankram amba na so ntena wo bone mu nyi nkwase asam bu apae bone na mama ho be kan kire say papa me hia we bra wo da so te bone na ya kase gya na wo nyam oba me meka kire wo say saade we na wo jai ade we ya me ya ma na be ye but me nko saade we hu bi wanti a wa wo sempa ayepa enti sisubiem wo say akwantu anye problem ma dabi awo anye problem ma dabi anu kwa da awo de side say de menum so yare ne kwa de mahu bebre yare ne mahu bebre wasa yare bebre ena sabi obi asika ntimi ntana ne nsem sika ntimi ntana ne nsem sika ntimi ntana ne nsem meka me sa sika ntimi ntana ne nsem adenti de sika ntimi ntana ne nsem nyame ammo sa wo ye adwuma brante wo ye adwuma pa wo nim sa wo ye adwuma ade ne sika no ba nsama na ase bibi koso abefona totokro no tokro ban ye twa tax ato ho sunsun ya na obi sa abefo tutu nsa abefo tutu de nsa de tokro bi ani ho eye sunsun mu no eye abefo na atwa tax ato ho enti sika to nsama na o ma begi sika no o mo tibi wo na o me de atwa tax no ne sika na hye anase obi sunsun bi di wachi aye honhombone bayi enti sika no to nsama na no wa kire o de start fire danes kan baba na wo hu be start aye niam bi a wo expect da e compare no ni so ato e na danes ka we me ka senka duma we amekoye de sika yi ba me de beto so de na ye dan na sa obi ta na jo obeso daye na odidi obi beta na jo obeso daye na obi ne da obi beso daye na o hye school atade obi beso daye na o ne na magana so obi beso daye na o woni krom na kura ase na o ti school daye ma ye exams na exams na tin no ntimi ntwero e spiritual marriage sunsun ma ware so daye se odidi sunsun ma ware one of the sentence sunsun na ware wache na obi awo ware obi chewe a onu aduane ma no so aye ho ade enti oba no aduane ma na aduane ode ma so nyina yare obe feed you yare sa 1 2 1 3 bo na na se atatai yeso anya hepatitis B wanya bro ade cancer tim no okon ato atwene God bon some the devil cometh not but to steal to kill and to destroy okay the purpose of sa eti sa ne ma dae so no nyina no na papa na last na ofro say usamna no na sa usamna no ene yenka ho asem me samna no ya wa di ho adanse papa so wan ka say di samna no ho adanse because I can say ya wa dwale bi da o jaja woni bi samna no ye en konfu tumfu so go ni konfu brabaje samna adanse konfu na me ka ho asem brabaje samna samna yi o be dwale samna hwinim na say ansoto dabi ansoto dabi obi aba ma ya foforo why foforo enti say no I don't obi atimi dware bi obi atubi dware bi but emra wo ho ne say enkofa kwan bone so okay because a angelic power soup e abofo samna ejetuem enti udware abofo ne di wachi me makwa nkyere ne de ma amanfo di adanse bebre ne say me de ade ne ma wa wo de kan ho na engine aba enti o start say wo kasape na engine de asam ne ko enti me de ade ma wa me make sure say samna udware a recite your prayers kasa me hian eye oyira yusu kasa
because angel no account pa angel no ba na se won kasa te se wa fra kola abegina wanim se Osman na anka hwe no gina ho no hwe wo what you say na me nyin ni se samina bi timi konka odifo George samina nevertheless me somna na no hye wo dwale bi da wo dwale samina no wo bi se man ko for tata me samina na wo bi ntimi tackle because odifo George samina wo dwale anwa be di achi samina wo dwale a wo kala ye te se me hu de city ati ai to see abrochefo ne Ghana fo bi wa oni kumase oni nkran opesemna ne bi akwan be na onipa ne befa so me samina nkwa bonten ti se nipa ne ba bi ni ba bia ti se nipa ne ba ha je se oba ha ni fa bi ngu ba bia je se kronom kwapra kumase ana se nkran old barrier kaswa old barrier apraku maso ye nko a because me kasa me di kogu shop a kofo ba ye bi afrem na me dinas ko say ma boom din ho ban for the past 38 years me mo bi say me din what you say and na de bia ya na me ka say odinfo an ho kire no no and o yazan odinfo George me ho kire me sabe kafra me ntwa numanum awurade ama me bibia sese wiase abrabo yetimi de ebobra wa ama me bi de awurade de me ba asase so purpose ne se brabe bo nipa na gye me ma obonefo de o hawato om so de o ma me okay safini enti sa wo yare na wanu madura na aduro ne nko na wote wo say ya sori se yenko ba bia tena ho osofo no obefa kira bodifo George ho abedware ne ma na de tena ho okay I was for you odifo George enene ye ne ehia ni adi nkomo no na meka wo se kumase kwapra ba bia yeti a ye interview ha na owo na so dem anim pe na yeti a ye di nkomo mesrew se badi ka to anamo bra na so e enkran so ode bra kasoa na ne me di nkomo number na e screen so no frɛ na how ne amane bia wo bia no ode frɛ no na ene ni nkomo oba how no eto betwa yakopon sha odifo ade asem na okatoto na yemfa ne de nisi de ogidi omra de onyini ontra na ba bi no mfa ne problem so obetena ho me kan say this year emodin but wa wani bagi sunsum sam ho a efra urade tie ne yo sunsum sam a efra urade ne sunsun aso boni bi eni akire no obekọ wanim what you say obekọ wanim asase ni petu anamo na braba a wo bo na tatifo asase so no etimi wo ho kire bebreba ontimi sum nyame yo no kre ehia bebreba wo ntimi sum nyame ye da enti ba wo sofo ne na ada sa asare akwa yishire nsuo se yema oyire yema kwankyere yema enuro na se wo se an wa kwankyere de agese wo kɔ asutrim na akodwa wo se an hwa na no me kan asem bi sofo bi ba ha ya na bi ha na bibi kyeme kura asem me masore ne dabi because me bisa nsa adenti na mo kunkum masore ma ne sa o se papa na se what me de nsem wo ya hya sore ma itrim se yenkɔ ba bi akwankyere enye ema sore ma ne wuan na omu na wo de wo furu no na asa tata wadumi ka ba obepɛ den ebe na ebe enti number on the screen so ba wo de na frɛ odifo George na odifo George eni nkomo na minim se o ha no won san fa nko ya me nhyira wo minim se be san hia da foforo